bema kunafo nanam akuna busua soso ma erade nchichire more ekan ho ebere bi beso a medina ha me kasai na obi soso eka bi de kire ma busuafo sanete yama nananum nyina ya akọ ne kafra awie na mewie ne sade a na sede nana afie hene wa otosuru mienu sansoso na abusua panyini ochiredante ene abusua ni nyina sanso na nanom agora abusua sie ni sede asante amamre ne amane ye no no nyame to ne safre obi a ebre odampam no adesiedie echi bibia wo a odi beja enei ye maame Beatrice Gyasi kwan no sabre abusua no abie ekwan na to nanso sebe mpanisi obi ensu a na nya abusua ne krafo senti sebe atakane bi antekase esanse abusua no na ato wo mo na yensusu ye beja momo ya akọ ne kafra no nesese omudi nkai ka bibi de kire enei ye maame bia wanya na kwantu a otu nti anopai tetrema edamanu mi free ana afia hene wa otoso mienu ana Kofiase hema asene roya abusua panyin ochiredante oba panyin estabruwa ene abusua ni nyina tetrema na damanum se anopai omode hye ma ne nkosamanta jaisanse oyede hye ofrimpanimfie mpanimfo ni beberebe ekọ nti sabre ya okọ no asamanfoforo ya nananom to ne nkra se onye nkra ne fanko onko sere nananom se betimi a anomra ase nka ewura afi mu nka ewura sabre mu a nka ya nigye nanso de onyame pe na oye nti onye abusua ne nkra fankoma nananom se anomra ase kakra mfama abusua ne saa ne ntino omukuta omontema epo fita fibi esan ewura busumi duba kumu badumi enumu anka eburo nyase de ehwe mframa efe ya nanso enei akoye kuntunkro ne kobren enti anti bi se de abusua ne si woni omontema fita oba tai wonanim de oma bedi kaburo nya du sei no se tie bia no ebewi akoko epo omoduku eno so bi esan omopetia omokasika ebo ano se di buronya wasama do de a ukodi bia twani be he ochi omba ene be makunafo oja na chiri eno achi nanom shinap eno so srada ede kakra begu fam ya paye ya sre nanom ne twedi ampon se na abusua transi waye mu omo ba bebo abusua ekwan so jojo omo wiesu na omo kwa ekwan so jojo nanom ne nyame mfomu nkoduru asundue miso mu no mada abusua no asese da se wisi da se nyama da se odom endi sabre de Kofiase man ahoho amaba madaroma nananom asene roya abi kwa na to se bibibia wo ade beja ye ma me bi kwa na abusua te ano no de ebre no enie ubetimi ede aba madaroma ebra na me kire niema no Church of Pentecost sofo na baby ana meduro no na mintimi emposo endai na di ono soso ne asafoma asafom panifo santene bebrebe esoso eba bechia ya yentimi afoma ntudwa mumfanche ebusua da masema mu nyina kwa aba sa no pei moba na mabejam wo mo eda mo ase enti adesiedie nananom se modaroma ebi ana nya nkoto petia duku onkoto frawa nese unya nkoto ya modaro manya sa na omope no nenso abasa obetimi aye ni sikade ama omo a omo beji anopa susu ebi a na wonsem doso nese wo pese wo kan bibi de kire busua epro no susu ni receipt wa ha wo pese wo kire nsan kan bibi kire busua akwanya oho wo ba ye twere de betudwa ebi a na awia untimi ma eno susu nananom aya hyehyeye ebetimi de aba enyame nko a ya moda susu wa ha ye besum ebo no nso ne fa
no no so abeto aso ede ama abusua di sabre de bibia nyamaaya ebekọ DJ ho na wama yedromo fa kwame after hours ni nua ba ne anti bi eno no so aba oba abesum mi wo wi amo ase no efie ho na metie medi agro ya mana kwaba DJ my drum Yo nananom asene abusua Kofiase hima na afia hene wa otosumienu na ochire dante abusua nyina migina ha menyina ne bone eye bone kura sesedi ekrem migina ha ma eye chiame na nasei na ire ata oso ani anti akwase homa na tena ye oni sister bi na tena ye ene sister bi kwa ontumi nhwama sister bi nkosa enti okura ne nsem empema hanu oso onye oduru kwa mu ade disika ye bia onfanye meji ya na meda na se message na ho biem ema anti mabre wone ne ma anti Joanna ma anti mebre ne katrema na da manumi wose wo mo ahwere wo mo ade papa enkola no wo mu su se ko mo ma me ko yei wo mo so abi wonni wo mo ho agro ene bi na ekosa man foforo na eko wo kwe wo ma me dwan na bebusa ne senti uban minu ama branka bibi ankyerɛw me ma anka bibi ankyerɛw enti ma bra ne ma ekura wo mo ntoma wo mo duku wo mo hyenti ade ba no wo mo si wo mo snap srada enam se membi ofri ebusua adehye abusua mu no ne snap srada ne ka bom ne hyenti ade bom meji ya na me daase nyama daase a ebi mre biem enye wuo no daase ebi mre biem Nano modare mano motie bikakra. Eya sister bia oda femu yi. Eya ni nuanom. Sade omo kasa nie. Omo se omo papa no nyina dikai. Omo ni oni so onim se o papa no dikai. Sabre onuanom se okwa opimielu. Wonye oduru kwa so ade ade sika bia ofa binya. No koduru so a wonsi asero mo se papa no mo mane ye ne se de mu aye dia maye aha bete ya enam da busia na se dasia anyama
Yo nana no message na hobie. Me gina ho ma me so afie me. Wasi bi ya ne ba. Bi ya ne ba. Enti sene bi anya na kwantu kronkron na wo kwa. Wo kura ne nsam empema hanu. Onye no mfanya keska no mfanko. Me gi ya e na me da me so afie me ase. Ase da fo momra na me da me so afie me ase. Yada munyina mo ase adofua egusu achia nananom asene abusia ene nananom aguna abusia mamo akwaba nyame enhyira mo pa yetoa adesiyade no eso katra ma da manum ya me papa nantachi wonne ne yere bichire mu apapa nantachi bakuma bia ene yeja ne kwai ni nua be ma preko peno no wose nentima wodi ne ne yere edi ja wonua ba yi kwai se manhia emre bi se wanhia mekuma bia ebia nka abo bi chi ne we ti papa se nentima ne de se manhia se yanye na yemfa ngu mekuma yi so na woduru kwa so a koma woni ni di bebra Oshia no no nkunimdie baaye no odi nkunimdie no abafie owie ye nananom anidie ne ahobrase kwa so wose diduku debo egusu wo bapa je na wuduru na se apostolic fo ehim a woso de ehim pambode eba no ne kawa odi cha onua ba mambi ekwai dofopa deye nyame mfa wonsie emame miso mu pe ka kire papa ne yire se dase anyama dase odom nyame onhyira no fa emaye yo nananom asene ye royal busua anidie ne ahobrase kwa so no mu ase atie mebunu bijina ho ne mo ma ye ma me Medina ma me se oye dwadini ahana no ye adwuma na wo ba ahohoho a kuma bi di be hoho no aye no na efe na akono wode ne ye nwia sa de ne ye yonko prekope se bibi ha no na wokone ho a bidwina de ntwere e de ma no ena wose we adofo nyina ahwera de no ne de wahwera de akase pa enso mpanyifo asan wansra wo ni bimpo no oposa ne nsam nti nananom anidie ni ahobrase kwa so eye nananom atena nkonya na nananom aduru ha mo betia ye mea mesuwa nana afia hinu wo toso mienu ene asene ye lo ya busua nyina ne be mekunafo ene na busua ne ne manyina na nananom so aduru ha no ye fa akonya yiso nananom abusua ma munyina akwa abaso nkokora edamo ase sadia ma mesi wo kura ne nsam eye 20 Ghana cedis ese membi nyai oba premani oduru kwa so ani die ni ahobase kwa so sa so de yi collection watimi atunu botom ayibi e de ahye awrade ani monyam so mu pe me ka chense nyame onhyira no Madaro Masabre, Nananom Atsankunya, na ewo twemu a prepare mo na ebo da na afia hene wa otosu mienu chidom chairman tansa pa wo hia man ono ne dika chami dua ono soso etoso na na asa kire kranche na Kofiase hena chairman hene mpe content bia na na takumani na na nkobia hene Nana osehwede otosu mienu Kofiase benkunhene nana okofo buansi sapon otosu mienu sana hene nana sanya ajiman baamu hene nana mensa brampa oyokohene nana les aframa no dikuro nananom ne wo dwemu a omochia fe eno modaro ma dwumadie no edemu live ewo Asrewa TV isanse Yama mi bi
ne mmaa ne ne nuanom bebrebe ɛwɔ asuogya a ɔmo ntumi anya dɛ ama ɛsan ɛbrɛ ne nti didi ekɔ so nyinaa no yɛti ne so twa gyaadwo wɔ ha yi ɔmo soso ɛwɔ hɔ a ɔmo hwɛ ne nyinaa ɛnam Asa TV adaroma nti yɛbɛsɛ sɛ wotena ase a na watena ase yi etimi ebi ana sabi da 5 months mɛka sɛ sabi oda nti tiwani nti mo adaroma live nti ewiase afa na nyinaa no ennei ye maame ebi na ofusumi ewiase nyinaa ehwe nti mo adaroma udi nkomo na watena ase a na waya hweyi nananom tetrema damanum su free me wofa chiame yanchira one ne yire omo se de me wofa se bi ayede ama omo no me wofa chiame yanchira ne yire se menka me gina ha na microphone yaje afri me nsam se ne ntino mami bi anopa ya ukoi chiame yanchira ne yire se omo gya okwa series aduenum 50 Ghana series uduru kwemu a papa wa ya ma wo mo no edi sika ye bia no na wo de aye edi nka da omo ase moda to aso yo nananom aseni akodi adonte nananom amufri kumase makoma makokoma a enyemo ya eni de ni ahobrase yakwa aso yetoa adese de no eso nananom enano paye gina ha na mpanyimfo sa ni bire wo hwen soja ya nita akoko so yie pa die ntia esanse afia ye wura mu yi eye mi kiremu a efio mema omoyerenom ana ekasai enipa omo afri muo mleko a ye bekọ afia wie ye mako enan emu ayo nanso meko enim membi die nanka ye pese yo nananom aduana number 3 abusia panyi ene na busia kasamafo ene sabi secretary so beba oba panyi so ka ho omunyina beba awia abusiafo akonya isu ma munyina akwa abapa nyame onhyira mo nananom embaye ni aye wo mo ntete fi se omukuru no mo kọ omunkuma afo okọ nanso wo mo akuma bi die awurade nka wo de che wo mo anka wo mo pepa se de ma yi si ti ni suo mleko amaami bi wu kọ ne nchen ahoho ho a ene ani gye a wo be ma wo no enne no wo munya ne sabi wo mo se ye wo wutiri mo odio nanka wu chinchini ni da yakuma yi ma ye sanse yakuma ya le ni na didie nanso na omaye ni gye ewo yakuma mu nananom wo mo se de bia wo mo beba ne ncha asamba ko pena na wo ka kire obeto mle bi se na asa to wo mukura wo mo ntema sasa bibia to atwa sa yenye pofa yemfangu wo ba membi so na wakọ ni wofanom eni wonuanom eni ni maamenom a yebusa ne kwa so wasunsun bi dia ma onu omo si wowo na no kwa yempe ne sa biem sa afeda ye bewura mu awurade besa afa minkumafo ni mikununom ana mensinom bi akọ emayi se nana no mo kura wo mu duku wowo be me da be no wo be fa yakuma ya wodi ne kwa wa mo ye nkra double fita egoso wa musika wa mudija wa mwakuma yi kwa sanse wa mwakuma no odidwa saye prema ni baba empema henum eba no se wonye nananom wa muwie yepe akwasiburo ni wa ma wunhwire a kire wo se o kire wo dobi ene de a kire wo emayi nyina ka wa mo ho abofi sampanfo asapra ya wo yi ba kwa ne buka bo mo ayemunti omukura wo mu nhwire ase yenye na yemfanto yakuma akonofo yi so na da bi ye meye wo abrochiman mu ebiba omuwura Kofiase amusie ya omuhu nhwire ye omuhu sejiw
aha ne yɛde ɔbaa pa membi ɛtoyɛ ananom ani die ni ahobrɛaseɛ kwa so sɛdeɛ mo yerenom ɛse mo sɛ wɔ mo ntemanye ni wɔ mo duku yi deɛ ka mo adawroma mo mfa ngu wɔ mo akuma so ɛmfa ɛma no so mo pɛ bɛka kyerɛ mo sɛ dase anyama dase odom nyame nhyira mo abusua da mo ase ye toa so e de ama abusua no na no mo adaroma tetrema so a eda manum yi edin o ka kyerɛ me no sɛ men kan kyerɛ ya mame akue bi sɛ ebi ewo wufie ni nyina ye binua kwadom one ne mma omo tetrema ana da banum ye funa omo ne e ofa sɛ akue bi edie de sɛ ti omo gya ne kwai cities adue no 20 Ghana cities ebi wo fie enyina su sanso so na de adamanu su free mame kame ne manyina omo ba omo ade nyina ne ende ye mame akue bi a eja ne kwai omo nuanom bi kɔ omo mame kra mame kame ono susu nyenro etie no bi cities aduenum said the mame kame ma susu di ja okwa ne 50 Ghana cities sanso so na mame fosua ono susu se ye mame akue bi ono ne natifie oye ne ba oye na de nyina na wo kan se de na osi ye no na ebre ne bekɔ nti oja ne kwai cities aduenu 20 Ghana cities se ye mame bi udu kwa mu a de sika ye bia no na wo de aye sanso so na owura bi ye frɛ no ya omensa ofra sam ana no madaroma eso bi do wo a ɛna ɔto badin de sɛ ne ntino owura no ato ye mame akue bi badin de nei eye ne nana na ɔde ne to ye mame akue bi no oni ha o baabi edi pa enti agya no egina ne ba no anemu edi ehwirei sɛ nananom yɛmfa nto ne nana ɛna so nyame yɛ nadom no de ne beduru eye Kofiase krodue masi a ne papa de ne ba ɔkɔkyerɛ ne sa ha na ɛde wo nana ɛtoyɛ madana sinti asedafo no mo hwehwɛ panyin nana se mo hu erowa na modana se Sabre Santibi eto babechia eye ofamafo ne be friend say Asha one ye maame akue bi ene netie nti ne maame ene nabusua eba no mo aba abechia nti santene ba na opanyi mafudi mu a na ye santena mede atu edwa no eno a moda to so yo nananom ani die ne ahobrɛaseɛ kwa so mesa me gyina ho bio minu bɛkɔ akɔduru kena minu bɛkɔ akɔduru kena minu wakwantu poma minu benanti akwa medi wajini akwa dru kena minu wakwantu puma minu benanti akwa medi wajini akwa dru kena nananom ena anopai bijina ho na metu enwum yi a na ye emma anka wo mu benya anka wo no wo maami beko akoduru kena ho nanso enne bede wo mu atimi ne wo maami akọ Mami bi wanya adi o.
Atampa, wouldn't be said your woman a city. Timu, now when you him, Pia watching about him. Nana at day. And if I walk one crowd, you see? Nano pay. See ye jawa mama me equire. Omukura wa montima. Mammy ka wuti ye muanka ye pe. Uti ye mua, oba pebi, anka ye pe. Kadachi be a friend, I will be do blesswadia. And I will woo on pa de pa. So I bet you don't do a moacono. Or then a basaka see about 2 more. The wookri. And ready so your moon now, queen more ding. You cry a duku. The bo. And that's Sufita. Papa would do not about for the him or you know him. If he's a woody anymore, honka, I would detune a ye a radia. Kawaya dija ya mame ekwai. Mame damli fadye tuyeni yale. Nananom mo fra yisi wa mukaska omudija wa mo mame kwai. Wa mu wiawe nyina no mo se wa mu kura wa mo nhire. Oba pa bi o mase wa mo nhire yini. Esansa mo fra no ye wo school dam na bi sisa. Na nka afa ni ye be ko school akase aba ba hwe wo. Ye kura ye nhire. Dabi na da achibi ye ba de ehu nhire ya ye hunu sa ha ne de ye ma me pi ade na tsoye nananom adonte abusua se de mo nananom ene mo ma wo mo esie no so mo pa me ka kire mo se da se anyama da se odom nyame onhyira mo awurade so nhye mo den sa ne ye no eda mo ase ani dia ni ahobrase akwa so me sa me gina ho ne mu bio me gina ho ne mo meye kuma bi adwuma yefo a na yeso mefo a woni wo mo ye adwuma adofo nyina beka bia da ne wada ne sanse wodi bekonti adwuma yefo so mo kura wo mo nsam 50 Ghana cedis enka ne titis ka ne mpema henu sa nananom wonye na wo ba pa du kwa so a mamla ni amane de disika ye bia no ode aye so mo pe me ka kire so me fo nse asedan kamo nya me nhira mo nana no me sa me gina ho ne mo bio gina ho ne mo ma ye be ma akawe a wanya ne ba bi kro eye ne yire sane wo sie ni wo si man bi o mo maame ane ye de ne to no nipa ni bebre ko okwa no obaba akosi abe ma akawe e bia wo se obaba bi wu ba me yire ti wu wanka bibia osi okura ne nsa 50 Ghana cedis so wo to nsuo do ko hu be ma akawe a o ma ni bi e de ano so mo pe me ka kire ne se nyame onhyira no emaye that's odom nananom ani de ani ahobrase kwa so me sa me gina ho ne mu bio gina ho ne mo ma ye mam bi eye ne nananom na kire se mi hwemu a ye ne nananom be ka ne nananom a wo mo ayede ne to no mahu miwra Christopher de ewom ana mahu miwra Kwame Nsia de ewom oba ba ko ne na ana miwra Jombo ono somba na me nhira mo se munua na mo do no na mo to ne bedin obi to bedi a kire se wodo wiye pa ti ne nananom se wo mo kura wo mo ntema nana anka afi ebeba kakakra bi ye ba de wo ye maye no ye nya wo soda omuduku debo eda so moka wa wo mudija wo mo nana ekwai nana nyame mfa wonsie Abraham kukum maye na da bi ye no nyina bepom atu wozana nana fo yi se wo mu hwieye wo mu kura wo mu nhwiren mo ahyanso de to wo mo nana so sanse
kuma bi ahohoho a wohoho ne nananom no wokokoto a efedodo ti ne de wo se ya asem nyina asa mukura wo mu nhwire e de to mo nana enaso biso mo pe e ka kire nanafo ne se nyame onhyira mo dasi odom nana no me se mi gina ho ne mu bio bi gina ho ne mo e ma eye me maame amanse bi a wanya ne ba bi kro ne ma Fozia ana ya ana Olua Francis omosi se ne oba mambi ana edika samanfoforo ne ma no to mu kro mo se 50 Ghana cedis se ne bia ni abrase kwaso oduru kwaso ana dawro made adiska ye bia no omfanye bi so mo pem ka kiro mo se asafo awrade inhyira mo daso dom sikase kura mi efri eye maame adwa manu woni maame debola wa mo yonko blabo pa ayese wanya mokua na ade ayen katekwa no mudo ani mambi omo ehihya no enamfo a omo enante ye eno no ene mambi na ekwe ne namfofo no so nyina yale edade eyare hosem kese pa ti wo mo se ne ye yi wo mo yonko blabo wo mo yale de nanso wo mbeka bibi akire wo mu nwen sanse odo no na emodu omukura wo nsam 30 Ghana cedis edi ja wo mu nwen mambi ekwai so oba pa mambi gie na wo kona se wo hia wo mu ton nura wa tobi na wo de abesa wo nan fofoi eyaleye so mo meka kire wo sasa fo urade onhyira wo mo emai nana no me say mi gina ho ne mu bio bi gina ho ne mo ma eye eja sei bokuma anti ama ne ma wo mu kire mu a yo papa kudwam ampofo eye no yankofo so na aduru ha papa ne maame mu so de wodo ebebo odom abusua mama kwa aba na adofo egusua etia abusua mamo akwaba nwa bayi so woni makuma mambi na betnaye ye kiremu a omufri akwantu mu ba mambi no mo besoye no ena abofrai odi ya woni mu atini suo pa ena wo ba hwan nkyan ana wo bekwa obegye no fe wo so wotu nani a wo hu obi a ka mambi a wobeji nui ana otu nani a mambi na eda hoyi wo se okura ne ntema wo wutiri modern papa ana wo abefa eyamia me maame ma de nyina mambi ede ne kure ni duku debo eda so eye ne kaska eso wo de agya o maame kwai ne kawa odicha me kwai maame ada na wuturo mrika ntemu a wa mmọ me nka ye maame ada na wuturo mrika ntemu a wa mmọ me nka ye se wo kwa ka kire wo maame se eye ye de besia eda asinyame onhyira Ye, nana no madaroma ye twaso sanate eduru mrebi ne ehwe na areho ne ba na yenya kwenye ne ahomeso nana no tetrema so edamanum ifri ye maame abrankete a one yonko brebo ye friend se higa ni frasem omunyina omode nyina ne ye maame akuebi enti senei ye maame akuebi okwa ye maame abrankete a se nyina bekaya ne baba wa so no ko ye nche higa no so frasem mususo ne maame ne nabusuafo beberebe suso ekọ enti wo mo se ye maame bi wona awaye samanfofra wokọ
Ntiji omo nkratro koma omo maame ne omo abusuafo di nka wo ho no se sidi du no mokwa obia mo che ne nkakra obia benya bia no yesi so de ye na wo de ya asidafo no mo hwe ye maame abrankati ana monanase ebesre ye nua odeda me ofo asekwe bi abusua ne hia wo emu ne nche wo nti wadaro ma ben ho na dom pese omono kano waka wa odeda ye maame no wadaro ma sansusu na tetrema edamanu mi free ye maame akositiwa nananu bretu efi osi onne ye maame akwe bi ehya sedi agoro no mo mfihia be se edu omodi agora de mekan of Jupiter a jampofo of antwema no de me kai munyina munim ade ba akopɛ na omontimi anye se obi a sebi we ekɔ we ebe ma ho na omodi agora che edise nei na yonko ani nua ne bibia na ne kasumsem ekɔ a ya maame akositi wase oja ne kwa cedi seduenum 50 Ghana cedis se ya maame bi udura de disika ye bia no na ode aye nti asidafo no onhwe ya maame akositi wa na monanase sansusu na opanyin ma afo se de medical kai no endei se obidi ne babro se ne ntena na otimi ne tena daba kokora na esombo papa opanyin ma afo ene ne yere omodo omo babre ye maame akue bi asha oni abofra ne tena ya manna abofra na nyini ya sebe mekasa awale akura no awale onwale meheda wanyini watete no wahwe yie enti no senei ya maame akue bi kɔ hwan na betete abofra na toa so enti ne senti agya maafo ne yere ene abofra na no ne ye maame akwe bi tie ne se sanopei ye maame wo kwa oba no ene ne maame ne papa so mu gya wo kwa million baako ne mo wo kɔ no oba no da so otwen o pa obi a ode ne begya na obetete no de ama wo mo abrankati asofo ben yire abrankati a akozetiwa osuso mu hu na wase we ya sidafo na ebusa enti misrem ba bia mo bia no munyim hu adi na omona mo asisan se banji sebe abo asansa faade a ode kire nipa so ya de a osayiyi ni asida sansusu na de kura me free be me kranfo na na agesi brentuo na nifa hene ne manyina omo se omo maame akue bi de omo ye ma enua adamfo kire se bibia na mo frey eye de ma omo se nitino se nei omo maame ekọ omo ra homonia bren kafi bedure bronya mu se de bia me kan me pe bronya pa sanse bronya dura maniji menuma dosu ni nyina eboa me obia ni ji bronya ho yenya akokọwe wonwe akokọ da ofi afi dura o papa beto akokọ wanto kora yikum dantwi a ubenya biawe enu ti no emai ra ho ne se ni tromu nyina ase maame bi
O kwa o man si million baako. O kwa safa bro mo no fanto akokɔ no mo enwe. Eti ye no akuebi ma. Yesre wa wo de da ye ma me akuebi wadaroma. Abusuani hia wo amunu sanse ebre no yakobo no nwotwe. Nti wo mo pese wo me nsakire bi akɔhɔ. Na safo no mabusuano na nwotwe pepepepepe. Enei ya hyemra se wache kura nondu epa ho miti numu a we me wi a mekota epa ho ana makɔbɔ na nanom amane se omo afom. Aha eti wo hyemra ni kwasa wo fom mra no. Nti wa odeda mu no kɔhɔ wadaroma. Said ye mame Selina mafuwa almost say omone ye mame akuebi mame akosua nhoma ye oye menua ba okoya chepa omone ne di agoro enti se nei ne ba ye mame Beatrice so kwa mame Selina mafuwa ese omo yire mfi agoro na omone ye mame akosua nhoma edie edi biu na wokɔ cities adue no 50 Ghana cities o mame nom se je wokɔ a ene o mame nche 25 bronya aba na momfa nto crackers ene muani yo yetua adese de no eso nananom ani de ni ahobrase ekwa so megina ho no moma yeme ya me bra panyi nana wo usu bobi jamasi tumi to hin nananom ikiremu a makonta no no maase no no obi bia no no eye me mame ha na okunu wo se mambi ofa ne ba bia na yefra ne se kofi kwa so no oba na kofi yale ne kwam de no a oba pa mambi ene mano aduane di ene wo nipa nyina ahwerade no no se wa hwerade kase pa nanso wontimi ni awurade ntwetwe ti ayame bra mo amakonta ana wo usubo bie wo se wokura ne nsa 50 Ghana cedis so wo ba pa wonye oduru kwa so a mamla ni amane kwa so bia de diska ye ode aye so mo pa me ka kire nsa nyame onhyira me nwua be ma no ema me besra mo asedafo momra na menkyere mo baabi anana wo na mo nanase bokɔ hɔ no mo so a mo nsa na me papa po no mo so ase nana no madawlo ma me sa me gina hɔ no mo bio nana no santena makonta kujodi animu no ye mame akuebi ne classmate 1986 emrante ne mabawa omne wo dwemu a afie badu ka ho ana aha okay me say me gina wan mo ma ya me papa po num papa say wone de enkra kwa ya so no wonam no wokɔ no woba na woba kurodua yi mu a oba pa mambi de aduane de wonfa nka me no kora obesi ahohwa wa me kora wose besi nkodi kakra se ne woba pa mambi ekwa na de fefa wa yema anu nti okura ne nsam opepe baako ene ebeka ne 100 Ghana cedis se mambi nyie adawlo ma obani monyamfo woduru kwa so na se apostolic fo ehimu a wayibi ade ahye asafo awrade ani monyam biso amu pem ka kira me papa po no se nyame enhyira wo papa try nana no me sa me gina ho no mo me ya me nua ba kire wo a wo no ja sa na me kire mu a mo be hu opposite wo se de banana sei ekofa me amakuma mambi eba yonko ana wone nenam na wono kura no aduane anana se medi se mambi die ana wo kokodie ti wone ne manyina se se na mambi ekwa na yesi wote ma me kirewa ene ne ba ene okura ne nsam 20 Ghana cedis edija mambi kwai se onye
Odu kwaswa de diska ye bia no o de aye we show mo pe me ka kire nse nyame onhyira no emaye. Hello, two. Hello, try two. Yeah, no, yeah, twice. Yeah. They cry me free sister Tiwa Kumasi Tafo. Neba ebe ko school or Castek. And neba and ye mammy kwebi and then the banner netina ye a share no man ne about frana we school. Ye mammy and the economy moda say no. A sending to no, my men in the banner say, Mammy be o papa ya o ye no. City said Gyasi. Omudi ja okwai na abofra no so tete papa de man no okwa asa kai no e wo mpai bom sanso na ya mame ya sala osi oni ya mame akue bi ene ne hokani na na Gyasi bremtuo na na nifa hene omunya na net akura e wanyankemam Enti anche ana ya mame akue bi ene na natuba afie omutuba afie no ya mame ya salade no wanyankeme mu ho a wo mu na akue bi aba na abesra wo mu ne ho dodo no mame su tuba afie oba no oba ho a ose ya sara mepe abeduru mepe buraburu de waka kire me na meka ni nyina na ono soso boa Nei se kwa na bedro tu atwa abrobru tu atwa enti ni sika siri se enu onye onfa bintu abeni eye de ya abrobru oduru ho no ma ono mo soso bronyen omfa nye omo ani wona ye mame ya Sara se edantoni mame ne nsem de be sa ha ne salga mese me kan ye nkone nana no madaroma Jumaje ne demu life Asrewa TV ya mami fi ne mewa kwantuo mu na busuafo ewiase nyina ehwe se nei ya mami bi one nananom ekotena na mo soso adwendwen wo mo ho nti wo tena se a na watena se eyie Mama Sarah ba bibia wo bia ma yenhu ne emeda wase sanse nipa ya de a osaye yo nananom Kofiase man dofo a yetwa ahia mu anyina ani de ani ahobrase ekwaso we ya aseda obi bebusa se efiri ye aduana abusua panyi buachi yado wode ne ma mpanyimfo omose na ano ya wada Kofiase man ne adofo nom boa mo beboa wo mo eburu adwene ne ntiase so enura fie so sa tena ase so saa bo sa beye wo momoa wo mo ani aso ya mfa asidai amfa kasafidie yi so amfa ma Kofiase man ne adofo nom a mo beye wo momoa na wo ye boni aye to mo da adofo nyina se de mo hwirefo wo mo bia no otwe dia mpokwa ame onhye monamu emaye edamas Yeda mwasi mwadaroma ne etwaso mampo ahene dwumo na ho ye yes nti ya mo akwaba nananom mwadaroma menimi nuaba ya dwuma yesua no bende etwaso de ama nananom asene royal tetrema adamanimi su free 1986 Omne ye mame kwebi ene wie school so de che no mo be chia ye no ansana no enche ebre no nonso apon sima no aduanan nti obe be makunafo kofa ne nema de abasafo no mo aba omuduru omoba ya ne mo mato aso no nwotwe na asafo no take over ebre no omudi breso
Your mom 10 minutes here, baby, 5 minutes. I know for something. Kama. The Apostolic Church Ghana, Omoya dear. In the brain swan, I'm Mokonya, no Mayan in Tem, Nananum and Tomra, and Simetage the Heya. Na Mekoka, Mesumena, Mekomishi. 1986, Omni Yamame in a real school. A bra, ya dear, a bell no, Omonama, a brandy brain in our normal corner hall, community como, a cromo, Omade Manu. Uwo de obreso said the crana, but over Coney, Omo classmate Konoma Bechia, na Kwankwaja, million bakon, 1986, said the Omo Essini. Madaroma, Omo woman named Hamakunta Kujonating Kamomeda Omo Assi. Sansuna, Kwame Ata, was in the friend Nana Kwame Ata, on the Yemoba money war. Baby anankane mame Eunice the drugstore no ewo no eho o se ono soso nanano madaro ma santene bi wodwemu chia yenim omo ameka Mr. Ampofunti ena santene efri kumase aduru dwema omo echia nyame nhira mo etina na kwame atoye mobile money wa bontinu mo se ye mame bi de ososo wa ya ma no oja okwa cities Adriano 20 Ghana cedis. Anano madaroma. Ye mami ewa ha semoda yetina urana no Wondi unim kasa. DJ Midase. Show me papa mo asini kodiewu adonte nananom. Kumasi amakomo adese konkro amudi makohudwa na makoko mo ani na ayemoya. Ani die ni ahobrase kwanso me wrompaboa na masre ni die na makasa kakra. Modesi aprakopɛ ne me ebru ni anya adomfonso ba mo mfa nkyeme. Mijina ha minyina ne boni mpanimfo sese bi ebru se bi anya adoye boni kura yekrem. Se mesuwa bia oda ho edie se mama ne yeka se yeka mesuwa ho asem adaje ebebo. Mika ekira mijina hempo de ojeje misuche obi asanse me na medi adokodoko de. Papa mo sabre yesuwa wokọ. Mijina ha me papa Kofia ne ma, papa ma aye ma, mi papa ya sai emma. De ye ka kira suwani Yesi suwa ya no na ekwa na eba na adai na wasoma yesoro na wayi ase atwedie yi. Eburu ni anya ado yesi udu nkwanta ya egu ya habai na habade ebepro na emom ya egu yesikabo. Nsusu etua etietia so abawa na mo so. Sedi enuanum nyina ya kacha yesu wani yesi suwa e wani na akata o na waso de ensi ye. Enti nesa wo kwa ebia no akosia papa mo wakosia maame. Sanse papa mo di eja ye de wamfa ye nya wo bia. Enti yejina ha papa mo yeja yeso wa kwan enuafo nyina yesi ekuta yensem ne sika no eye 50 Ghana cedis dada no ahenum yesi so waje se wusia papa ya se papa maaye papa Kofia ne na wusia me maame brago so a ana se me maame stapon a me so wa da mu nyina akọ me so wa afra akọ me so akọ so ahoma mu nyina akọ wusia wo mo a umbebusa se na ye ba no ye man de asem na o ka kire wo wunya amane ebosu ti amane ebosu ni 50 Ghana cedis so waje na udu kwa mu ache e ma ye papa ne ye so wa mo enya bi na mbegina ha na manante se no minim se me papa mo ade e fe ye mo fe mo beje ti mi so mu ana me da anuan mu nyina ase da se eburu da se enya ma da se a ahene wa me da mo ase DJ wadaroma so ma me papa me yam city se wa DJ no fa kwame Aya de wanu hwam. We ye gusua ye twen se be ma kunafo de beba kan so edeja de yere kwai ala no madaro ma se mu hu se yi na ye yesoro ha no ye nyina ma hoɔden no yesoro ha ne de ya na ofem kakra nti se awia no
Sibi ambeto fangu amana. Anya sa ebe managing sa kakra kakra ye current no. Ya na esura de ofem kakra. Yeguso adisidi bibi kakra wa de beja ye mame kwa bi nyama ya ye be ko ni nua ho. Afidie no ewiamo ase ye mame bi ne papa ba ene of akwamo achi after hours we are mo ase park ne so. Ni nua pa sport na bo ho no. Ono a woni kramfidie. Ti madaroma ebia uhia na ono ani ebeje ne number du ho a bibia nya ma ye de a ebekwa kotie dwom kakra nanano manamo a wadwemi ye papa yo free amoase ejata ye no nti Church of Pentecost ono soso oba abebo agusu Tetrema adamanu free Antidora ne ba friend say Ebenezer abrante tenten soro ho ne guy name no me yire fika me kan oye o under 12 under 13 kolak tinkiti bo ne yire ene mami bi eye ofa Christopher ne baba no o de ne tu ni nua ba bi enti ne Ebenezer se ne yire ene da mpemu a okonto one ne mame omuja ne yire kwai cities aduinu 20 Ghana cities Wie ye toaso ofesu sambode e de amabusia tetrema damanu mi free me ankasa me papa Chief Revenue Officer Secre Central Yewura Twemasi Ampofo Bracket Cruise Pa Thomas sana meka obehuno retire MC for the entire tomra ebi ho ne committee kora adwumani nti abai de che ne nananom osi ye mame akue bi ne papa free amase frɛ no opanyina mpofo enu nti no ohia na omonitin wie papa mpofo ni nua opanyini ampofo omuhia wo ni nua no nyina hia agya mpofo na hoye yadie bae kakrai Revenue Officer Twemasi Ampofo se bi kro okọ adwuma no afa ho meba wonte se wo se papa nana no madaro ma Asante na wo dwom yi Mr Ampofo nensenom ene na sorefo na omo wo dwom a Mr Ampofo yire edi anim odo omo echia edi said me papa Twemasi Ampofo si ni se ne ma no omo monidi wieda ne ho dudu no okọ ho a wo se papa ne papa so se me ba ho beto nti se ne ba no ekwa uja ne kwa million ba ko udu kwa mu a de disika bia no omfa enye ehena no madaroma ye wo ha no pei enipa ne bebrebe ye duro hihie botom ne ya bosum sanse ye tompo ne de sebe ye ne anwea na tie pressure ebi kura didi no nan no anomoduro abusua na ye nhye kama omo ye koko kama ewo omu fie ni nche hɔ a ukona so mpasi kira ebe saudi ama nti waduro hye obotom ne braso se onumaduro na wadaroma kɔhɔ kwaji koko ni bi uwi ano anomoduro yempe casualty bia wa ha ambulance ni nyamai na kofa anoda wa ha saade apa nti wadaroma omo ye koko ewo hɔ no kope binom
Madaroma. Sana Kofi Yesu ni nuane ye maame akuebi ono so wo ede ne bato Kofi Yesu ne maame akosu enhoma ye akuebi maame wo pradaka ndi Kofi Yesu ne ba na oto no bedi ye maame akosu enhoma ne se ene biu na wokọ jenkra no kọ afa kọma wo maame se ne nana ne papa se omuja ne kwai cities aduenum 50 Ghana cities ofa Thank you, Wafa Kwame. Yes, bia. The man entity only Christo. Sanse. Nyame de kan ho. Ono an also wo ne hwe. Edurumre bi kura no ka se janke betimi a. Nanso ne ntimi na also wugye. Ba ye nipa die, owo ne ba. Mimi ntimi ka se mesro emfame. Kofa ya amoda. Mede ne yesanse me ne esum. Minkobu obi din wakase obi esro wo so obi firimu a na yedina ko efiri ni esika no peni konwa ubo wo de minyangu asa de omu we ye toaso e de ama abusua nana no madaro mateteme damanum ifiri bebra panyin kwaku dakwa ne yire omo ne ye maame akuebi ne bofi pam omu fie n'achi na ya maame akwebi musu fie no wo na ababa wai eka de ya maame akwebi ayede amano a anokwasem wahra de eti sene okwa mebra kwakuda kwa yerese maame bi sidi sedu odi jawo kwai ode na dakwa opani dakwa wai Santine che na Kumasi cement mu ni nyina ya opanyina mpofo enti na mo wa ha na no modaroma yemfa mo hwa na yedebo yesi yewe chichi nam na asibedi esusi so sebe owuo wo ho atiasefo wo ho dwumade bi kososo a yede yeni bekọ akọhwe na me kan besi se Nyame ya adom na Yesu ama ochina anopa nonkron Yewura kwabra kweni ye friends Dinash ye secondary school pon kese e wa ha Nyame nam ne dom so ama na ya de fefede de ama school na ochina anopa nonkron odane dwumadie no de ama Kofiase man ne de ama school no headmaster odano se school no nye na omofani dwuma sanse sebe aban kwa no ntimi ye nyina ya aban nti wa beye washroom be bia mofra no bedware beye omuhu ye ya obroni kan se ultra modern facility ochina no panon kono odi dwumade ne hye oman nsa na oman no so de ama headmistress and school for no se omonye no mu hwe ni yie mo ho bai edi tudwa ebia na ochina kra na yenya kanea anopa no nkono sanse ochina no saye eyie ni to aso ochina so fufu froda ha nti no nkono no de ye wia no
na ayi ahodo ne dwumadie na aka ne nyina no ato aso ti yebesesa no pana no na yekoho yefiri ho kora na kyerɛ sɛ yekoye mame bi na ase asɔre modaroma awia ebrebe mu a yebesa si so adesiedie ne bi nyama ne yɛtwɛ bɛma kuranfo de ne de DJ ofa kwame ma yɛdwom na aha modaroma sese de ofa kwame ne yɛtwɛ na cha tas ya mo ase canopy nkonya system bibia wode owie no okɔ na wohia na behume betu no hu na abɛyɛ dwuma ne de amamone di ni nua ba ayiase na abaha prinu be kan papa no aduanafo so meso afie bo ba no firim ne na otweda ono a na bɛyɛyɛ me aso na medi ho kyea me ne ne so me ofase bi so papa ati echa renters bibia si a awie de number ne betudwa modaroma ofa my drum ba ko na ye na ye hombra Aba kwame asembia di bone ya bra na me fa we dudwa beba na mawi na de wo ka abeka kire me wie ajampofo bema ajampofo tiemie na tetrema ajampofo hwemani min na me na okasa me wi ana wa kopita ho oyonko brebo Mr. Kodua ya osinze unua ba na me afre no okọ waba no pei ose awia osa wayi nti one ne ho kani omso omo baaya tito sika ne milu enum esi so a one nananom asene royal busua fati unua ba eka no subi bedin ka da nase aseda aka no monfa munni moba nachi na monkodase Nana no modaroma said the cano bibia de brena ye juma asafo no amabusua no mobra se be makrafo ne ma na adu so eba ansana be makrafo ne ma beba no sabre the Apostolic Church Ghana asofo ni nyina
wɔ mpatamu ha nyinaa ne asafo mpanimfoɔ asafo mma ɔmo nyinaa ba abɛduru ɔmo ba abɛkyea ɔmo kyea wie a na bɛma kurafoɔ nneɛma ayɛ dɛ aba ɛbrɛ no yɛayɛ nhyehyɛeɛ ɛma ɔmo nɔnwɔtwe sese nɔnwɔtwe na bɔ nti sese abusua ne wura asafo ne bere no mu nti so ɔmo wie ne brɛ ne we mo a abusua no mo a na mama na we mo na yɛde mmara na di mo na makɔbɔ na hema amaneɛ megye kɔ a na magye me hyɛ ɔne abusua panyin ɔkyere dante ɛde ɛyɛ nsifo yɛ enti sabre na nanom adaroma santene a ewura dwem no yɛ the Apostolic Church Ghana area ni nyinaa asɔfoɔ asafo mpanimfoɔ asɔrema ɔmo nyinaa na ato santene fɛfɛɛfɛ kama ɔkɔnɔ ɔmo dwem a ɔmo ɛkyea fɛfɛɛfɛ no ɛda akwasi yike ɔbɔ no homɔden papa ɔne nana Gyasi Bremtu na bi no ɔyɛ deaconesses asɔre nana Gyasi Bremtu me wɔfa ko Gyasi me wɔfa abamono kwasi yike ɛne na deaconess ɛgya ne kwai ɔmo ayɛ adeɛ sanse ɔmo hyɛ aseɛ no na ɔmo wɔ basi school mu hɔ ɔmo timi agye asafo ya kakra menne ɔmo agye plot asi asɔre dan nkyɛm besi mission house a ɔmo ayɛ adeɛ papa ɔmo na ɛwɔ dwem a ɔmo kyea fɛfɛɛfɛ deaconesses na da famiti ɛnɛ makuofoɔ no nyinaa ba kama ɔmo ayɛ adeɛ na me hyira mo nti ɔmo kyea no na bɛma kurafoɔ soso nneɛma me nua ba yɛ amoda yɛyɛ adwuma a yɛsua no no yɛmmɔ mpa yɛ sɛ obi ngu enya to de yɛbɛba ne nyinaa ka yɛ ho soso ɛde ba na wɔbɛka bibi de akyerɛ abusua de DJ wobɛtumi abɔ adwom na na wɔbɔ Yebia meni damrambo okumugwe busa wani okumugwe busa mankwati akumenso jatrane tantie bu ana misumi freja orma maboye ejae onwa bedumo okoto kusi damram osi abrobo timidio tima mankwati ya obekranfo nema demekranfo madaroma na nua ba ya moda na nsa na nneɛma bi ba nneɛma no duru ha nneɛma foforo bi adi nka aba nti yɛkyerɛ no wie a na bɛma kurafo deɛ no aba na kyerɛ sɛ yɛwie ya asafo no ni nyina ka ho eti ɔkyea wie na wa wie we no na de krafo na toaso any problem onye ya moda dwem na edi piska uduru hɔ no ma na de wɔkyea ma agona busua no pia dana no bɛma krafo Nana Gyasi Bremtu nana ni fahene nana kafra wo de sa na tie pia
Hallelujah. Boko. Bema krafo. Ene ma na sabre ya moda de adu nanim fefe. Boko. Nana no madaro ma asafu mani bisusu afe no mo so abedru a wo dwuma omo chia fefe eno Yamisha Mopa, the Apostolic Church Ghana, Asafumani Bisuso Abedu Ejuma, Omochia, Fefe, Sanse, and they Oma Radi, Dickness, and Name Afreno no. DJ, thank you. Yamano, and China, the Akanovia, Mother, I take you over. Pacho medase. Yo. Nana no madaroma. Ani die mo a mesremo na makasa kakra. Madaroma nana. Samana fuma. Momfa ncheme na sabi. Kasa tenten etimi entoponko e maninye de bielada. Nana hima ena trankonya foyina ye papa ma sofo am wa ha empanyin enketwa adonfo ne ajamfo madaroma mesremo yina ne die na makasa samane fo am fa ncha me na mdi kakan na sabi kasa tenten entimi ntoponko man ye nana madaroma ukra wokotojo ma oburu die di kan no so nana nom ene abusua me ma mo hyede me ma mo demrifa Demrifa due ani yen na yamani hono na ka yem pane sa wo so abane sa nto se afa ne sa sede etie bia no ye kura ye gidiem de onyame pa na wo ye de nipa da sani wo pe na be ye ho e de ama wo ye twede mpokwa me na nkasa pe na wo ye etu odwene ho a onti ase da na me na so ka kire me se wo se de ne mra so no owuo se bi wa wo mra so ye no wonko ye eye sa na tie eti die sie bia no ye fa ne nyina ma papa wo hata esuru hoi onyame na nim nia wo ye won so te ne wo ye ase nipa da sani bia ante ase tan madaroma samra maba be gina hai enye obi bia se mo amase mo ade nyina mo baba oba Mavis Mabel oba Mabel samra ye kasa woni ha o wa monone o wa kwasi broni krom na akwasi broni krom so de se wo koduru ho a Italy ho no awo wo no anampo abrafo so no mo ya adwuma eduru mebia na o mo nte ase na den se obeka bibi amomo atewase na ne asie nyina yi samre obai wo te ne suo den akwasi broni wa ama ne kwan ama na amehwe ne maame ani achi enhwenye hwe de asie wie ye ne hwa enyeye enti se wa ama eye ne hokani ni twetwa mu twopo na me prache se ne kunu samle bema ada kwame Francis Osei wasade kwame ma mfa nyina anka hombodi ni nyina aha ofosu ni nyina wom ye ka ni nyina ye nya bi samle wa ne hokani wo muti ni suo e wa manone pa enya samiketowa na wase sanase kwa wantimi nkasa wa amanti no wo hwe ne sa amana kɔ ntifu ni ho apagafo wo ho abusuafo no yeso yeta na chi ayeso efiri kumase aduru ha no wase kadwade mpo no nko obeye hwese da bi amamre ya maame wo kunu eti manenye na ne esesa wo ye no wo soso wa ye edi aboa eti samre mo amakonta mo ase ma de nyina wase senne sanase kwa okurane ntoma pofa obade o front ma pofa wo front ma po gina ha ya mame cameraman no oda o so dada wase ne ntoma pofa na ase afra ne ntoma tintimu ese madaroma mama mu tintimu mo fa kata na ase so na wadaroma wase wani die e mamu nsha ho mamu nwan ho mo fa ne nyina enwu na ase so na onfa nko afa anso ho a ni de boduku eno so eguso ni senti ade apafo
wɔsɛ na ase mfa plane ma wɔn mfa taxi kura da kase ne tai apai ana petrol asa da bi plane enam wiem na ase emfa enko anso hɔ a ne patia eno nso so ɛbɔ ano wɔsɛ na ase emfa entu ne kwan afei wɔsɛ ne shrap akɔto baako eno nso so esi so na madaroma wɔsɛ hia mpaipa wɔsɛ wɔwuo no monsia no ma no ɛma momfa ne wɔmɔno ne hɔ sɛ obi ewu obi ayɛ da bi ni opesa mo kacha no ne sɛ mo ya ayefro wed engagement ene no opɛ ɔsɛ momfrɛ no na owuo no ano nsi ye hia dom ye hia sika ye nyina yenye baako ne nyame adom na adom ye ne a etwoda mo wi a obi abu ni kete akoba bi a okodi ni pa no afa anso hwa o wɔsɛ ne hwere fɛfɛɛfɛ ene so eni asewo ne dia anso hwa nanafo no so se nana pay nantiye okwono so konoma refusio enyayai kayai na bibia ne kayebom na yenye baako etete ye ntam da me nyina yenye baako afa anso wa abusiafo ye ba ye hye se ya ase kɔ yetimi nhwa ne sa ema ne nkɔ ekuta ye nsa 50 Ghana cedis edija ya ase kwan onfa ntonsio na onfa entwa ekwan a wo kɔ no na sade ananom adaroma abusia sade ye moa mose oni na busuafo ye ba ye ya ndu sam enie yeda mase yakopon ehira wo bibia amen oba mada yo yada mame ase nyame onhira no nananom aseni akodi adonten na nanom amofiri kumase makoma makokumoni a enye moya adonten abusua Yamia mesuwa ma ade nyina nana afia hene wa otosumienu oba fefe oba tomolosie no frotabla ba mansa nyina enom ano so wa wo ba isre wani die akasa kakra abusia panyi wa kire da ko be ma akokodufo nyansani papa tie mebron oba panyi estabruwa ono so wo ha na watie me Mone nananom adonti abusua nyina adofo nyina ne mo atie me kakyere me da manum ene anopai eya rehosem kase pa wasi ya dia to me no panyi ya bofra ya dia to me onipa kwa hutrem ya dia to me onipa kadamo ya dia to me onipa kwa hutrem a eradie santrani wure mayarisa omaduane nana jasi wo fasenum na aduru haseye omo na chi no so eye me sofo panyi ono so ne wo fasem na aduru ha eradie ki asole for apostolic bleman so aduru ha eradie ensantrani wule mayariso omeduane yade yo eradie beyo mawai enda ya maro wusam kasiapa wo wotri modern nanso wo baakofo emfro wo na wo ya midanie enda me agurani na sankasi atumie ana jasi brentu na sankasi atumie oba pabi oba kukodu free oba nyansanie na wo hia wo dofo me pewe arawa shamika sumo wo wutiri modern nananom jiraha na mi jirawa no ma ya mo ase mukuno makonta bema ni mo nyamfo nyansani a wada aguna abusiam
akwati brafo na ne wo mo nananom na naja sibrantuo ne kasrema ene dem anumui na wose awe ho sam ahye ne kra so ma na want me ni wo wo ntwetwe de ma me to yade aya no obi nti ase ne yiri mambi wa yale pa afa ni wadu ne hye so ana otwedi ampo kwa me afre ni mika yi kura so no okunu so eyale ti ne wo hu se yade eya yade anya yanka be ma kokodufo nyansa ne wo fra gura busi okwo betutu ne ntema aguso abetena se abehwe ne yile ne achi nananom anura amamla ne amane akwa asobia de na yese na na jasi brantuo ye no me na me di animu a me di bibura me nsinim efidue mo ene wo se ne yire ko ba be pa wo bi nkobi ade woni asafo awrade nko ananim ti wo kura nso senso we bra sana nanom yanyi ni nsuoi na ne yire ba be pa ne yiri bobe pana skwam de no a wo penso a wo hu se na naja sibrentuo ne dofo ebire no ensuo na nanom sante e ba no ye na naja si abusua won kwanza ana o mosu aduru ha na abusua mamakwa aba na nanom wo wiye no wose mi kwa me doko onu supudo baako adonte abusua yenye ena no paso obi bebo yensa yenyi bi na yemfa ema no wo wiye pa nananom aseni abusia to abese no tinana jasi brentuo se nanka mamla ni amane akwa so bese no di refidua yi mu na tiwaye ni nyina atofe panfo sa no da hwa e kansam nananom yanye ni tofi na yanchama adofo nyina enya bi wo wiye no wasese no pai adofo nyina so mu nsu bi muwa no na wo wuo ni tiri mountain ti papa si wo kura ni hanki wonu supudo baako se adonte abusua yanye na mommoa no na wonsu enya ne dofo ekwai nananom wo wie ye pe anu wo se wo kura ne manches wo so manches ni kan di adi ne yire anim wo dura esanse sum baako ha baako ntino o so a wode ahwe hankwan no e de akọ abraham kukum sade ye kan nananom wo wie ye anu wo se mi kura ko wachi wo sa ne yire katapre ko okura ne kat ibomo kasiya de sunja kasiya eda so nura abasa ne yire kate obechenji no sade nananom na jasi brentuo be mani monyamfo akokodufo ose no wo wie ye nananom wo se me ma me yire ntema afa na ntema wura ne bela wo bi subi ma me sanse ba ko na eya na jasi brentuo se nananom ne edin no didu ku fita odu na abofo ni hima onfa ehim the pen body eba no meka wa wodi gya ne dofo kwai dofo pa deye na memfa wonsie emam nananom wo wie nyina no wose wudi mama mna wonsa amane okura ne shrap srada se yenye na yemfa kakranse wo twedi ampo kwa me boliboli nyame asafo urade ne se adofo afra chirichi ni benta ye ba nyina sade nura ye besra ye no osuru bo afofo mu nyina medura sondwem omokwani anti musu anti asenya ye beda wo twedi ampo kwa me ase wose ni yiri ye yase de aka de ye twam na sika de emla brobrobro wo wie ye nananom wose ni fie wura so ame check back esem se nananom nyama yi nyina yemfa ngu fie wura so ame na mupeja ohun se na jasi brentuo obesi bibi ade kirem wo wie ye no wose mi kura mi nhweren makoma mu nhweren dofo pa nim sade ukunu mesitie na wagya me ne mofra yi wa ukuru ti ma sanso dia me de to ere ena eso eno no wo wie ye no wose Isaiah tiradwa na ba ko chichemudu wo nso na me no na wo ho e ma wa komantu me no nyankopon be shawoden
enso meboa wo edi tiri ni fa ebekura mu agidifo nyina nka se amen nananom eye mo ase mukuru makonta na naja sibrentuo ofiri akona abusuam sade wo se mo no ani de ani ahobrase akwaso me amedi dwumadie mo ase mo ba DJ modern medi dwumadie wadawroma o ya ifro o to badi o bekasa yi ase ye mekasa ye bekasa ma de ache ye dwumadie a ye dia no no beda wo bibia ase sambi kasa yi manutia wo bia na mo de ache me manu antia wo bia dia ene ye nyina praise him hallelujah edamase no sabre eya satia enam jowi ante abeta kunu ante abeta ni kunu en nabusia ela sabre om so du ha om chia na no wi yo nana we de madaro ma mesramo enam sekanti abaje aye menua ba ye odafo mu ni papa nom efiri amo ase omo nam kwa mu beduru omo ba omo nya meduru enso sabre ye hwe sade asofo no ni abere na ege mic na omo pe baako ni genti ade menua ba no kwa wanya bidi ase o nuanom a edikai meje ya nam dan wase dasia enyama sofo monto asomaye Unyankopon enhyirawo ye besra se free sabre ko die so obi wo ekwanso ade bia na ode akọ akire honom ye beje ne kama ebresem na ya nanso e de amaw ewe Yesu Kristo tempo amen enam se ye bere no ekoyie na ye pentem so se de be ya ye mu emala so na enkoba se yetietia oman no emla sunti ye besere na abusua pani ene abusua de emu no ato adakam na ya pagya de aba animu ha ebra yesere yen elder sasra ku Clement no abom pa ya bi osom no ano amaye Pamucho ya bom pai osoro ne asase yofo ade nyina so tumfo awuma ye kese ne nwanwa ya do ase yo ye kanfo ye hwe no onyem o adechim fefa wo de achen e bom pai wo Kristo dim pagya nyina bo adnim awurade hon konkron bla bedi anim ma ne nyina nsisi na poso e wo Nazareth ne Yesu dim mu agidifo nka emampa afi na yesre ajontofo no na oma bedi anim ye fa kwanyen enso ananso akyere ye wewa ehia nyina se sa play ko nyina ye waso dem an de nyina ye aso dem adeyo eno nti de ye kase ye sori a na ahode wo honko ade a na wabomoden asori ye todwoma no wato bi ye boye nsema no wabo bi ye yi nyame aye ewe Yesu Kristo temo amen oh hallelujah betu ayi nyom ede yi nyame aye anope o nyankopon o nyankopon amenyina beyiwa ye amenyina beda ye beda wase amenyina beyiwa ye amenyina beda wase hallelujah o nyankopon amenyina beyiwa ye amenyina beda wase amenyina beyiwa ye amenyina beda wase hallelujah o nyankopon hallelujah amenyina beyiwa ye amenyina beda wase amenyina beyiwa ye
menye na beda awase Kristo ye konem tehene ampa ni mojana de kone washa de baye ni atesame motoyum dada mano Kristo ye konem tehe ampa ni mojana de kone washa de baye ni atesame motoyum dada mano motonyo dada ye radia ye motoyum dada mano mofause boy ye radia ye motoyum dada mano hallelujah Kristo ye kone de ampa ni mojana de kone washa de baye ni atesame motoyum dada mano hallelujah Kristo ye kone de ampa ni mojana de kone washa de baye ni atesame motoyum dada mano hallelujah Kristo ye kone de ampa ni mojana de kone washa de baye ni atesame motoyum dada mano Yesu mo Yesu mo hallelujah Yesu Kristo mo etimi mawabo Yesu mo ya para Yesu Kristo mo etimi mawabo hallelujah Yesu Kristo mo etimi mawabo hallelujah Yesu Kristo mo etimi mawabo yes Jesus oh Ada yebe unanimo yaba yasano hallelujah yes Jesus oh Ada yebe unanimo yaba yasano hallelujah yani mwase ni pediayi obasisa na ya fofo benante sika puano yani Kristo edihida yani mwase ni pediayi obasisa na ya fofo sika puano yani Kristo edihida yes Jesus Ada yebe unanimo yaba yasano hallelujah yes Jesus oh Ada yebe unanimo yaba yasano hallelujah yani mwase ni pediayi obasisa na wayan fofo benante sika puano yani Kristo edihida ni pediayi obasisa na wayan fofo benante sika puano yani Kristo edihida mene wo beko akoduke hallelujah mene wo beko akoduke hallelujah mene wo beko mene wo beko
mami. Obinye bida. Swaya mami. Aunty Mitase. Swaya mami. Ayama domini Yesu benante. Awumo mene banante. Akwamu mene banante. Swaya mami. Beto Mitase mini Yesu benante. Awumo mene banante. Akwamu mene banante. Swaya mami. Beto Mitase mini Yesu benante. Awumo mene banante. Akwamu mene banante. Yesu ayamami. Mitase mini Yesu benante. Awumo mene banante. Akwamu mene banante. Mitase mini Yesu benante. Swaya mami. Obinye bida. Swaya mami. Beto Mitase. Swaya mami. Ayama domini Yesu benante. Awumo mene banante. Akwamu mene banante. Swaya mami. Beto Mitase mini Yesu benante. Yesu bo. Oh Yesu mo. Oh my Yesu mo. Awa ya di kasi ama. Oh Yesu mo. Oh Yesu mo. Oh my Yesu mo. Awa ya di kasi ama. Oh Yesu mo. Oh Yesu mo. Oh my Yesu mo. Awa ya di kasi ama. Oh Yesu mo. Oh my Yesu mo. Awa ya di kasi ama. Oh my Yesu mo. Oh my Yesu mo. Oh my Yesu mo. Awa ya di kasi ama. Hallelujah, say kutuno na na se na ni muna kwajo. Hallelujah, say kutuno na se na ni muna kwajo. Hallelujah, Say kutuno na na se na ni muna kwajo. Hallelujah, say kutuno na na se na ni muna kwajo. Say kutuno na na se na ni muna kwajo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ahobrase mu ma yenyina yensoro nyina ho mfa nidia etwato yemfema ye maame bra yeto yetwi dwom ahanu aduokron enwotwe ampa me kra ye kom hwe wawurade ampa me kra ye kom ampa me kra ye kom shawu onya kopa mami yankwa osem na me kra kwa jiwo ba ye se
Hallelujah. Oh, praise the Lord. Mumo musu. Musu binkaho. Oh, Muntiatium. And then the man. Jesus. Oh, Jawamu. Bepo ati fiwo aniwa behu Jesus bepo ebipo aniwa nyina behu ahuti Hallelujah. Say ye be ho na se bi ho ntuntum bi ho a ye mfa man nua ne nsuo ne abode ne ye de ma obo ade a wahwe ye mienu so ebeduru sabri ye da na se papa e wo Yesu dim mu amen. Ye da na se bi o wakwanya wo de ama yen se ye mejam ye maame Beatrice se wonim no a esu no omusu no omunye hwe se woni ne namo a ene se ye obusuani a eno tina me so omusu omusu bi nka ho ye makwan ye bre no kura ye sima edua ye dimun enan be ma omusu bi nka ho isen se umame a wo behunu unua wo behunu ena wo yire nso a wo behunu otwa eya na ye de ton eya ne modu me mamfa konye so na me mfa nchia ene awura kikire nsam a efri yen asore iti eye president ote adwamu ne bia kan yen area superintendent ne yen edi ase no sebusuafo munchiche mowure se ne yen awurade Yesu ka kire mata ne nuan se wonga wodi wonu awurade akire de owoda nkwa na anopenso ye woda nkwa nipadua die se ne papa Job tro ye de maye no eye no kra ne etie biara nipadua die besa konotim na honhom no anopa asem ni nyina ni osumo aye sum wei ene sum ya ye no mbacho se woni maame dia wonka ho ye mebo amane menka so maame ye wu a wonka ho mesi se wodi maame a na je se wo oba anwo dia
ɛsom wei wonka ho na mmom sɛ ɔbaa wo wo de a ɛne ɛsom wei woka ho sɛ asɛm bi a bɛba biara ɛyɛ ateasefoɔ de a anɔpɛ onyame hu yɛ mmɔbɔ ɛwɔ yesu din mu yɛti akenka nsɛm wɔ dwumadie yi mu afiri yohana di nsɛm yɛbɛka twi no pɛ yɛka afiri ɛti aduonu baako ne nyimu a ɛyɛ baako ɛkɔ kɔsi ne nkyerɛ so a ɛyɛ edu ɛnan ɛyɛ nan ɔsɔfoɔ Charles nkatia kenkan ma yɛn. Amen. Anɔpɛ nso yɛbɛkenkan yɛ Bible akenkan no ɛde afiri adisɛm tie yɛ aduonu baako yi mu ɛyɛ baako kɔsi ɛnan no. Asɛm ɔsɛ ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ. Amen. Na mehunu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ. Na kane soro ne kane asase no atwam. Na ɛpo nni hɔ bio. Na mehunu kuro kronkron no Yerusalem foforɔ sɛ efiri soro Nyankopɔn nkyɛn resane. Na wasiesie no sɛ ayeforo a wahyehyɛ no ama ne kunu. Na mete nne kɛseɛ bi firi ahengua no mu a ɛsɛ hwɛ Nyankopɔn ntomadan wɔ nnipa mu na ɔbɛtena mu wɔ wɔn mu na wayɛ ne man na Onyankopɔn no ara ne wɔn bɛtena ɛnan na ɛyɛ awieyɛ no na ɔbɛpepa wɔn ani ase ne suo nyinaa na owuo ne hɔ bio na awerɛhoɔ ne osu ne yia biara nni hɔ bio ɛfiri sɛ kane nneɛma no atwam. Amen. Asɔfoɔ yɛda ase nyame nhyira wo sɛ kane nneɛma no bɛtwa mu deɛ a anɔpa yɛ som yi nso yɛkyi deɛ no nyinaa ɛretwam. Hallelujah. Ne mmom yɛnim deɛ no ɛna awurade hyɛ nkuran anɔpa yi ɛnam sɛ yɛne mu na ɛsom nti to kotokuom na sane wabɔ soɔ yɛyi ntoboa yɛduru asɔre dɛm wokɔ asɔre a ɛyɛ ato wɔfere ɛyɛ ato nneɛmu oduo so na nhyɛ awurade ani onyam. Hallelujah. Adwontofoɔ no mɛdi yɛnim na asomfoɔ no mfa nneɛma no nsi hɔ na yɛnyɛ ne ntɛntɛm. Onyame sɛ ayeyi Onyame sɛ ɛnase ao mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ Onyame sɛ Onyame sɛ hallelujah mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi Onyame sɛ ayeyi Onyame sɛ ayeyi hallelujah mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi Onyame sɛ ayeyi Onyame sɛ ayeyi mama yɛto dwom nyi awurade ayɛ. Onyame sɛ ayeyi Onyame meni wati akodoke meno bako akodoke meno bako akodoke. Hallelujah meno wakwetufuma meno banate ameni wati akodoke meno bako akodoke meno bako dada
agodoke. Hallelujah. Ele wa kwetu puma. Meno banato ako. Amedi wasiete ako agodoke. Meno bako. Meno bako. Agodoke. Meno bako. Meno bako. Agodoke. Hallelujah. Meno wa kwetu puma. Meno banato ako. Amedi wasiete ako agodoke. Meno puma. Meno bako. Agodoke. Meno bako. Agodoke. Hallelujah. Meno wa kwetu puma. Meno bana. Hallelujah. Meno wasiete ako agodoke. Meno bako. Meno bako. Agodoke. Meno bako. Meno bako. Agodoke. Nyamie, nyamie, nyamie. Mi nyamie diye wone yimo nyamie. Nyamie, nyamie, nyamie. Nyamie diye wone yimo. Nyamie, nyamie, nyamie. Mi nyamie diye wone yimo nyamie. Nyamie, nyamie, nyamie. Ejo nyamie diye wone yimo. Nyamie, nyamie, nyamie. Apasa nyamie diye wone yimo yango. Nyamie, nyamie, nyamie. Nyamie diye wone yimo. Nyamie, nyamie, nyamie. Apasa nyamie diye wone yimo. Nyamie, nyamie, nyamie. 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 Mi nyamie diye wone yimo. Nyamie, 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 nyamie. Nyamie diye wone yimo. Nyampa nyamie bama. Wasoso. Nyampa nyamie bama. Wasoso. Hallelujah. Nyampa. Nyampa nyamie bama. Wasoso. Nyampa. Hallelujah. Nyamie kwama wasoso. Hallelujah. Nyamie kwama wasoso. Hallelujah. Nyamuka. Nyamie kwama. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Nyamie kwama. Epacho baby Aunty Biasi utrasi. Eminka se katoni o, ba Mrs. utrasi. Also for bright bompa ye mai. Anuonyam nyina enka wo twediampo Nyankopɔn ɛwɔ deɛ ɛndɛ so wayɛ ama omba. Ajapa ye jai sikei ɛhyɛ wo nsa sɛ wankasa wobɛte ho wɔn a wɔde bi bae wɔn a wɔntimi afa bi amba Awurade hyɛ obi bia na deɛ de bɛyɛ wo fie no ayɛ ahyɛ odi anuonyam. Ɛda was wadom ti amen. Hallelujah. Krubiani na mamrenti na krubiani na manienti. Na se ye wobrea ye di donhwere beti se nan a ababa wa we henkane som no nyasam ketwa sa na ye bo Awurade mpa ye se omwaye ewo Yesu dimu amen. Ye tie dwumtia na ye tie Awurade asem makupani a o mampon osumfo Patricia my tiabako. Amen. Saminya wiase japade nyina. Anase wiase sikapim nyina. Na yehwe krankwadia. Emfaso benkra na yebenya. Yehwe japade bi minia. Wasasi so ha. Membra wunya bebre. Wasasi so ha. Adia ni bone na
Efoso bababo abebubu akoya Osoruni yefie Asante suha Eye yakwanto Emma weni Bishi Asante suha Eye yakwanto Emma weni Emirishi Asante suha Eye yakwanto Etiena mewo yema Meboni di Nama Me mami said Etiena mewo Yema Kristo Ebro yetiasi Yeba moni di Nama Etiena mewo Ebra yetiasi Etiena yama Kristo Yama mitiasi no yebebre And the yama ko to say who said dey Francis Bunaka said Etiena mewo Yama Kristo Etiena yama Kristo Meboni di Nama Eya jumbina Odia Ena wasia uti eya jumbina uti hasi Mesi ajumbina Odia Ena uti hasi wawa wate Eya jumbina eya midi ajumbo Yama misi yana notie Ena owahe Mesi ajumbina Odia And somebody a yes would yanti maninya ding. Miss Ama Kai will be you. So, somewhere, yes, me, yes, some a giant mammy, Beatrice Gyasi, a queen. When you are baby, I see. No cray about cope, yan who are teacher. A true do yan home for swore. But boy, or Cassay Nippon. Could I be or do you see? But somewhere I bay or no one can. And I'm person baby was some ye. Now, tea. None yaka when you know what they would name is a senior ye. Is answering you didn't whom share womono. One you muye or tiasi. No baba gin home. That's what gin home a honey as why are you ready? Praise the Lord. And no pay yet in some boy air dainty bomb here, but with some boom, boom, boom. Air to suffer areas of tenant or some packer for Samuel and Son and Pofu. You're right. Trans. Amen. Pastor Yeko. Yada Nyankopon say and no pay. Say me no yedi ani huno ye maame awufusun yi. Ebo ye nka ye na ekire yen baby a dachi gina be a yenso ye be kwakogina. Nti me pese wo ma wani ba ho so wo break akrai onyame asem a ebe na ahobrase mo wadwendwen ho yie na wahuru se owuo ewo ho ma obi biara ye dengara ye nyina beko ye maame onyame a wode ne ho to no so no wode kan afre no enti ye nso ye betoa so sa ara ye bompa ye titi Nyankopon ye da wase anopa yi nso bio bedi enkan na ye ni wachi wo Yesu dinimu amen. But on my intuition, wait here, one I'm into us. Yes, I am me, Odishi.
Mini kwasu mubio. Ayampara Yesu mojano. I am your dishi. Mini kwasu mubio. Yesu I am your dishi. Mini kwasu mubio. And I know Bella Yesu mojano. I am your dishi. Oh, madame, oh, yes, oh, medicine, oh, yes, I am bara, yes, I am Anopay ya dear home. Na ya mammy Beatrice and so ye get to say on so a bra aunty near ye kano. Baby biara or wo biarano or jitumo say on so what dinner home. Na Safa who dear yenya yen in your beer now de my yang. A nipa bako pa. Bray we are see we are see sumono. Onyankopon suma no de ne ba wi ase se omra na omfa ne nkwa metu ho ema adasanyina ono ne Yesu Kristo a Bible di ne ho adanse se oye wi ase nyina agye nkwa ono na wama yen ade ye ho ewo ono ni dini mo a ya maame Beatrice nso eka ho bi hallelujah arabai ni ame pesa me ma hu ni se ya bebe wiase na ya beko na owuo no achiri no atemuo wo ho a ye bebu enti ni a ode ni nkwato ho ma ye na wiase nyina ye ni dia no ono na ya maame Beatrice fa no na one ni nante ye oji no tu mu sa ampa wo ye wiase agye nkwa eno nti wa money bre bia sene e wo pe na ode ne hoto ewurade so anapai sa Yesu yi na me de ne ho adanse de a kire wo anapai wiase agye nkwa no na me de ne ho adanse a kire wo anapai ne a ode ne nkwa to ho ma wiase nyina no ono adanse na me die say ampa ono achi no obia ni wa wotumi gye nkwa Yesu achi no obia ni wa wotumi gye nkwa amen eti sanopai uhia nkwa gye dia ene ne ya brantie ba ko a onyankopon de ne bedum wiase a ya fra ni Yesu Kristo ono kuto na obetimi agye won nkwa ka me pa arabai mi kasa fabutai kakre bi ho a matu din say Jesus Christ the light of the world amen Yesu Kristo oye wiase ehan tie bro ni pa ye boni na di da so san ye no na di pa hunia onye no ene ma ye bisi basa woni pa brem eti esumu bedru onipa na onipa nhunia oye esan so dia onipa yetie nyankopon te esumu bedru onipa me kirew tie bra esumu bedru onipa no wonyankopon ankasa ni nyansen mo no wo se da bi onipa de maye no se mesuban so ne meseso eti so onipa te mesu atwea maintenance sema obronsam nsai wonipa enu tinya meye ne se me di wonipa ba ko pe me di me doba ba ko pe me di ni ba ko wiase na wo de ne nkwa akoto ho e di amani pa nyina enu tinanu bi na sa brantie ya me di ne wodansie na oni ni pekuo bi ahia na opese wo kire won se ewiase a aye sumu no
ɔno ne wiase han no ɛno nti sɛ wopɛ sɛ wofiri sum no mu a sɛ wopɛ sɛ wofiri ɔhaw no mu a sɛ wopɛ sɛ wofiri amanneɛ no mu a sɛ wopɛ sɛ wonya nkwagye a agye sɛ wohwehwɛ wɔno a wɔyɛ wiase nyinaa han ɛno amen. So onipa hia for ahodie onipa hia nkwagye a ontimi mfa biribi biara so agye sɛ Yesu Kristo ɛno ti ɔma nipa na wɔhyia na wɔne wɔn wodi nkitaho no ɛte aseɛ sɛ ampa ewiase a ayɛ sum no sɛ wopɛ sɛ wofiri sum no mu a agye sɛ wohwehwɛ ɔno Yesu a ɔyɛ wiase nyinaa amen hallelujah. Oko asomafo nyuma hɔ no wɔse edin bi ni soro edin bi ni asase so edin bi ni asase ase ɔde ama onipa sɛ ɔnye ne nkwa wɔm ka Yesu Kristo din kuto ɛho hallelujah. Eti John 3:16 no Yesu Kristo hwɛ tie sɛ na wɔka kyerɛ no wɔse me Nyankopɔn sɛnea me dɔ wiase nie sɛ me de me dɔ baako pɛ ɛma mo nie na wogye di no onyera na wobenya da nkwa saa brantie na medi no ho adansie woni wiase nyina han ɛna no pɛ ya maame Beatrice de wɔhu no sɛ ampa bra ya wo no na wonyi du baabi no wɔhu sɛ wiase yesum na ne wobetimi ama ne han no woni Yesu Kristo ɛno ti ɔfa Yesu Kristo yɛ ne kra agye nkwa ɛno ti wo wi sɛ ne asi kɔso yi a edi adansie pepe sɛ ɛhan ɛwɔ Yesu emo. Amen. But the for kron. Now you John chapter 8. John chapter 8, verse 12. Yenti asemno ewo. John 8:12. You can read for us. Anna Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ mini wiase han deɛ odi mɛkyerɛ no renante sumuda na obenya nkwa han amen. 13 ne sɛ ana falasifoɔ no sɛ no sɛ wo deɛ wodi wo ara wo ho adanseɛ wadanseɛ no nyɛ nokorɛ. Yesu bua se wɔn sɛ sɛ medi me ara me ho adanseɛ mpo a madanseɛ no yɛ nokorɛ ɛfiri sɛ menim faako a mefiri ne faako a merekorɔ na mo deɛ monnim deɛ mofiri ne deɛ morekɔ. Amen. But ɔbɔ nsɛm a ɔkenkan fo no wayɛ adeɛ. Mamefa John 9 chapter 9 verse 5 no enka ho na me ntoa so kakra bi. Oka saa no ɔto ntasuo gu fam na ɔde ntasuo no fra dɔteɛ na ɔde dɔteɛ no sra onifrani no aniwa so na ɔka kyerɛ no sɛ kɔ wohoro so ɛwɔ ɔtadeɛ silia emu. Amen. Pachotie 6 no verse 5 no 5 no tie ɔse mi wo wiase Jesus. Mini wiase. Amen. Hallelujah. Mi wo wiase mini wiase. Odi frani yi na ogi ne ho anyi. Odi frani ni yi na wo huni a onye. Na bra wato Yesu a wo ye wiase han no. Me pacho oye nyankoma de bi na obie neni no na oka kire won se mini wiase. I can get some no so for the can yana or see ampa mini wiase han na wodi mechino or read until a sumu da. Hallelujah. The light of the world. Yes, Christ wiase han. Another pay say yes ni wo bremu a sumu wo bremu wo da so sumu. Say yes o hwehwe no a. Say na ya ma me Beatrice hwehwe no yi. No pay we shall suffer kukudam. Now we are sorry penny for. Now we are sorry ma. Said yes. A dear dance prefer say a high wo yes mo. And I pay who yes, I can yes.
Anopai who Yeshua, Anopai me didn't want to say, sending Kuton and Kawadimo, Ninkuton and High Wadimo, or Dimbin Nisro, Mikachero. I am telling you, say, Dimbin Nisro, a Dimbinias Asiso, a Dimbinias Asiasi. Yes, I just say yes to Christo, didn't qua, and our dear ma or the Seni, so what you just said, Dino, who benya Fahudia, who benya Hayaba Bremo, and by baby, we ye, never see we ye, that's ya, Obaka and Segu Bono, and if I first say, Nayabehuno, let's say, Christo, or your hand. Amen. So, okay, Romans 3:23. Was he? If we say one in our bonnet, now when you go when you yam about one penina. Yan in our bonnet, now when you go when you yam about one party. So, the kind John 1:12 was he? Now, 1 hour genie ding no, 1 hour genie bonnet ding, you know, 1 hour 2 minutes when you yamma, I don't see a hand, no, yet another high and pay. Yamma, who for me, I say, a high you run 1 year so. Yet another high. Hallelujah. Yes, 1 hour genie ding, you know, 1 hour 2 minutes on your young copoma. I notice I want ye high no dino, and ye one ye high on to Mudia, and you know what we are saying. Now that's no Adam Summo. What does no Adam so? Niboni anymore. By the moment I will 5 years to Christmas or cry and Quano. No one behind them. No one Yamia Basaka said I was so. When Yami and Yama was so. When Yami to one among us here. Now that's our back on Sagu Bono. You better want if I fire to say. I don't pay then I will ye. Yama media who need the another day. I don't pay then I will so ye. Bible saying Shrania before. Where Radimo say Edico. Yes. Obey me every one bremo. Now when you ma ebedi wong a chin. I don't pay then away. And I pay what brabo to say. And I pay what number 2 to say. Yes, to Christo. One man qua. Now my for who do you know? Yadina bra one pay where your mammy who for some say. It is a great opportunity. A yakwanya can see a radidima when I pay. And Aunty, so who Yeshua. So one for Christo so cried in qua. Make us say we pay to America. Yes, this is the apostolic Ghana. Apostolic Ghana, Titi Apostolic. When Yamia holding in the Tumi wom, when Yamia Samu I am frame, when Yamia Samu Croji wom, so to America before Christos our crowd and qua. And pa a best ye, send your neck, Yamami as in ye. Main chapter, every Aunty. Making kind of every Acts chapter 17, verse 30. Acts 17:30. Acts 17:30. Or see, Nisanti, when you go for Bunania Gumbria Hodua, Wunim no so. Now, after the or Shenipa, a woman in our say, one such a one agony. Adrasamian Bacono. If we say, where ye there be at to Hua, or Namo Berry maybe. Why you know as you hono subebu we are say 10 nemo or no na one man no sorry free a wufu mo di dance ye say nipa nyina enye eni hallelujah. Yes, after was sorry pay what man was sorry pay what we are saying Kofiase ka ho and the wufu sum ya say why we yes no on yamia sam say or show say before Christ ya okra je nkwa esan say wonam Yesu Christ so na wo ya wan kame ne mo no na nansa was sorry ye no onam no so bebu wi ase nyina ten a won so ka ho be enye wadwe say wu anasa enye wadwe say wu anano ano Bible see ewu achi atabu wo ho twen ye ya mame obaba be nyina temu gwanenim na obebu na ten senia ne nyuma etie. Hallelujah. Amen. Revelation 22:12. Oh, see. Meribantem. Na mi krama ketua. Me di bre wo bibia ra. Send ya na dwumatie. Wadwuma ne sei. Eye ni pounds am keka. Eye 19 twitwa. Eye droto. Eye ni chibubuo. Eye krono. Eye de ben. Wadwuma wo ye no. Ehun akonta na bebo. Ene nesesa wadwene. Me di Yesu abaha. We are saying, I no. Made the number. Dear mammy, who for some yasi. People show, oh, to be a boom more, and yes, as a wagony. Who cross or now, Conia, Conie.
Who yes, you are your pump a factory so your cry and quan. A brin on ye, a brin you will be. Now, no, mammy be so or die. Or die, Kakra, Nikonyan, no. Mamma Pato Bessinko, you enemy and ye. Or say, me da Kakra. Me da Kakra. Omoko and no. Oh, yes, Aunty. It's a better me at all. So, this is the time you need to repent. This is the time you need to accept Jesus as your personal Savior. There is no one again. Or no one. Obi any obetimi age wo. Eti me ka kiro say Yesu Kristo ye wi ase hen. Wo osumu ana wo hu Yesu. E na no pa ya mame awu fuso mo yase. Be fa Kristo say wo kra age nkwa. Sesa wadwene sesa wabrabo. Oniema ye bia enye no sesa free mo. Oniema enso eni sesa free mo. Ebusia you take because usuba nti. Baby a wote bro no so you take ne usuba nti. Oniema ye nti. Ba cho sesa wadwene. Obetimi akọ wotena. Me betimi akọ ene. Obetimi akọ wotena. Ade achi obetimi akọ. Odofo this is the time ebere no nie. Wo Yesu a. Hwehwe Yesu. Mawie. Nyambe ka kire wo no no. Yesu aye mi odishi. Mini kwasu mubio. Aya para Yesu mojanu. Aye mi odishio. Mini kwasu mubio. Yesu mojanu. Aye mi odishio. Mini kwasu mubio. Mademi ho. Wa Yesu di. Medin kunim wo Yesu di Yesu mo o dano aye adisho mini kwaso mo bie wa Yesu ameriasi awa boni di achra mansa wa Yesu ameriasi boni di achra oye wiasi ajikwa ye ni munafa hudi wo o sewudi wo tu Yesu swa ubenya kwanye oye wiasi ajikwa ye ni munafa hudi wo o sewudi wo tu Yesu swa ubenya kwanye we Yesu no bajiwo yeah we Yesu na ubenya kwa oh sawudi oh to Yesu swa ubenya kwanye we Yesu no bajiwo yeah we Yesu na ubenya kwa yeah sawudi oh to Yesu swa ubenya ekwania onyankopon na dom me na nwum we metwa amade enti na wo to no ai hallelujah anopa yehu a wonshira wate yehu a onka ho amen yehu a onnomo amen yehu a onpagya ho amen so wo sum bi mu a onyi wo mfiri sum nabo so wo hawa mane bi mu a ya maame awufu sum ye chi Erade ma fa hode amen erade nyi won firi oboni fo nhihye ni na gina tu onyina mo ompagya won fa wonyina ma paw magina bia erade tutu anamo ngansi ne ye empo bra fi ko na bia ye so oboni fo na susu mpatuo so asusu ani muguase so asusu ekabi so asusu akwanhia bi se ode ba ma wo woni o ma no abusua me ye mu firi mu wo Yesu Kristo amen amen. God bless you. Hallelujah. Oh, praise the Lord. And Sunday a day, Emeritia Begina Hona Yedi Nidi Chatua Maya Mamino. Mepese intentemwa Ebusian Fobeba na Mabeka Nabakwasem Edia Maye. Na Kwankwe Jansim be where ye tribute to Sua. Na mabon intentem enso e de amai nti akwanya wo ho abusuansi anamu hallelujah praise the Lord nti papa e kana bakwasem no na okunani na mma
na nananom nyinaa nso aba owie ya no mo de totoa so kama enye bre ni nti ba ya to boase ye gya no kwan. Hallelujah. Ya mishra sofu. Nana Kofiase hima. Nana Kofi chere. Meka abusia pani. Nana ni fahene okunani. Ne asofu. Ane domo a atwahia nyina. De di ka ye kase nyame onhyira obia. Ye ka ye nua ban ho asem kakra fi se ye bre ne ko. Na ke obi ka. Na ye nuanom bi wo honom a wo mo amonane a ebrebe o mu tie de ekoso o mu hwe ni nyina o TV so. Esa wonti metwa so kakra. Na mekenka atweresem no kakra ewo lamentation anase Israel kwadwom. Etire mienu ni mu ba akokopem enso osepreko. Oh, sadia awrade didi emununkum akata Zion baba ho. Na bufuo mu. Wa free soro ato Israel ho fe ahwefem. Wan kind 90 aso na bufuo mu. Awrade amiri yokopotena bia nyina. Wa hu no mobo. Adwiri Yuda baba abai a eye din na ni bremu. Wamano akafem. Waguna hini ehufi. Waguna hini ne mapon ma hufi. Watwitwa Israel emenyina na bufuhie mu. Wapono ne nifa ato nachi. Wakuntu ne tadua mu se otamfo. Wagina atre ne nifa se na ho yehiafo. Na wakunkum de eye aniwa fe nyina. Wahwie na bufuhie se woja aguzi yon baba ntomadan. Awrade adane so otamfo. Wa mene Israel. Wabubu na bai fefe ni nyina. Wase na bai a eye den no. Wama Yuda baba bobo die ni na jaju twa adoso. Wabune sese no aguse etrom. De wase no dwabrem. Awrade amane refi Zion. Afashem. Ne homeda ne na bufu. Ne na reho mu. Wabune hene ne na sofo animtia. Awrade ato na forebochi atwene. Wapa ne kronkron bia. Wode na ba fefe afasuo ashe atamfo nsa. Aye jejeje awrade fie. Amen. Minu ya ba kwe bi a emprempre adasama nyene twa ahihie nananom asene abusua ahwede adekase. Wo minu ya ba wo mfie apem ahenkron aduesa 1969 na papa bia ne afre no Kofi Ampof ya sabra no ye wiamo ase ni fahene ene wo no wone maame akoso homa a ofri Kofiase ase na abusuam ene wo no na yenu aba akue bi ebra ya papa Kofi Ampof wo no
na yɛmfrɛ no akua bi ne yɛfrɛ no akua twumwa na awareɛ na Gyasi ane brɔfodin sukuu nti ɛnɛ wɔfrɛ no Beatrice Gyasi na yɛfrɛ no akua twumwa enti yɛnuanom wɔ amɔnane no eti adanse yɛ ɔmbɛhu sɛ akua twumwa na awi ɛne nti na mekyerɛ mu saa akua twumwa yɛ obi a abusua nim sɛ da ositia wɔyɛ obi a wɔyɛ keka na ne keka yɛ no yɛ ana adwene wɔ mu fisɛ akua bi ɛte aseɛ no ɔpɛ nokorɛ akua bi pɛ nokorɛ nti no enipa bebree nim sɛ akua bi ani yɛ den nanso wɔyɛ obi a ɔpɛ nokorɛ hallelujah because yesusua no medeɛ meyɛ obi a masu akyɛ ne m'ani yɛ mmere enti mekae sɛ tafofoɔ na wɔwɔ apataya ase nim yesusua no sɛ mesu wɔ tafo a na me nua baa yi yɛ akua twumwa yi ɛna ɔka kyerɛ me sɛ kɔn ano tum na nkyɛ bi ebɛkɔ Kofiase hallelujah me nua baa yi obi a wɔtumi twi nipa bata ne ho na abie bi a wɔyɛ a ɛyɛ nwanwa ne sɛ nipa ɛte apataya ase no sɛ yɛka sɛ obi a mɛka ne nua baa akua bi ho asɛm a obi ani wɔ no mu a ɔbɛka ne ho asɛm bɔne ɛfiri sɛ ɔdɔ nipa na odi nipa ni ɛtɔ da bi a mefiri Kumase ba mebusa me nua baa yi sɛ na adɛn na nipa gu fie ha bebrebe ɛyɛ henefoɔ ma deɛ ɔka ne sɛ yɛ nkurɔfoɔ ma wotie sɛ taama na ɔmo kyerɛ de siedie no a nkura bebree ne nipa bebrebe na me deɛ manwo wɔ ba ntɛmti mantumi nua baa ne badin abusuafoɔ yɛahwera deɛ na ɛna awia ni anɔpa yi sɛ megyina ha a me nua baa ne bɛka na wɔtwea me na wu no wɔka kyerɛ me sɛ wɔno deɛ wɔbɛwu na mmom sɛ megyina ha no mu a menna Kofiase ma nyinaa se ma no wɔbobɔ nipa bebree din sɛ me na wɔn ase ɛma no na mmom ne nua yɛ adwubita ane ne ba kee deɛ sɛ manyina Kofiase ma mu anim anom a na wɔn ayi ne ba no ne ne nua yɛ ase a sɛ asamaado yɛ ɔman a wɔbɛka biribi akyerɛ me ɛfiri sɛ deɛ me nua baa ne ka ne yɛ nokorɛ mmarima mmienu a wɔde ɔbaa ɛkɔ ayarehwɛ na ɔbaa kora hwɛ ɔne yɔnko baa kora na adɛ na mmarima mmienu ɛhwɛ ɔbaa ayarehwɛ enti abusuafoɔ deɛ yɛka ne sɛ ne ba king obiara yɛ ne fam deɛ nanso me nua baa ne se megyina a yɛ adwubita ɛne ne ba king ma menka Kofiasefoɔ nyinaa nhyira wɔ mo na adeɛ ɔmo ayɛ no n'ani aso anɔpa yi no ke obebrebe kafie nua baa no ho nanso ɛbere ni sa sɔfoɔ sɛ ɔda ase sɔfoɔ afata me bebree ti deɛ yɛka ne sɛ onyame wɔmfa yɛ nua baa ne kra nsie yie na onyame mfa no to Abraham kukum akua de yie due ni yareɛ due ni honam yaw due ni amani hunu nyame ɔbɛka wo ho na ɔde wakɔduru baabi a wokɔ nyame wɔhyira Kofiase ma nyinaa amen Bacho kunafo. Amen. Me nananom asini abusua
Nana Kofiase hima mebo mu ase. Monana mi jina moba Nana Gyasi Brentu Kofiase hene nifa hene anem na medi ne dofo pa a ne sowa eho adanse a kire Kofiase man. Onyum trofo bi etre nyum se insurane hama ekan ye bom ewo Kristom ewo adasa ayonkofa yese die osoro donote pepepe na se yedi ntitimu a ye mu ya ose nanso ye wani da so se ye behia mu biem mishia medofo ekwebi a woye mesowa ebe se emfie be aduenu nan emuni nokre yabobra onyame dum ye emamienu eye kin ene ekwesewa na mesowe eye bi wa transform me anase meka say wasesa mabrabo ewo masetrem ne menante mu yie a say ye ka me ka bi hu asemu a ade besa me pamcho reporter speech enti meka say me pamcho wasesa mabrabo yie ebra me hu bi na me nkwa sorry da mesuwa no na oka kire me se obesesa me o mabrabom ampa me hu no anche bia na apostolic asori eba ha so mo bekanya mesem na bi ana menenete o ana o se Kofi ofre me Kofi me so me friend ekue bi o se Kofi asori no yebeko na onyame ncha de ebra asofo no nyina baaye no na meti Kofiase maya na mi se Kofiase hene a mehwe Kofiase nti omo ba besi me so omanya mesam kanum a de ka de to so mienu de to so miensa na mse akue bi o si Kofi na mse mekwa asori no na o si medi wachi ampa meji asori no si mi nan so na mawura na wono so kọ na asori nanso odi machi ewo de tie biam ma sabre asori no besi mi nan so enipa kakra ni me de omunim se na metebia no sonko akue bi sesa me free metebia nyina mu enye ne edin so enye wo so nemum abotre ene nyamsom kwan so na minim pa se meyere nani edin na wo ye obi a ade a wo so obeye no so odi be monko a utwa ne tikro obeye nenso yete ye ho ase ema sabre asori no ye de asori ni si ha eko ye nim na meyere no ye kukodufo ye adie wono na adwen kire ne se obeye no odi be mpa de nanso wono ensan se wono etimi holdu me nso me holdu no na enye makumam ese meyere ebe yare ewu sabre fi se me Kofi me na me yare nanso di onyame pe no ye wetwa meyere nkwana so prekope ebra me a me yare no mete ho ode ma mienu ye a odi ja me akua sese nkolai me ye omo den
ene maso de ma kwese wa Kofi eden na me ye nkolai na me ne me yere kasa brebia isan se me na me yare ana ono nso yare beto so no no kre me hu se ne makonta begina ha okaye no okaye na me ka na kire ho ase da soronko a ono nso de ma me se me mfa ma onua mema nua ba ye hu bi da se oba yare na onua mema bontima shante mesi wombo na omudi nachi nanso sika nye wo aduru anka minim se meyiri bi anka woka me ho bi akuya Kofi minyina yo akuya minyina ye akuya mede osro Yakupon da wase ne waya mami wahodim ude tira metie tira pa ohamu na wensi abena bisi wo ya be fa ukransi ye ewi ebreno minim sa be ni bomu akwam bia so sa samado man ye be se hye bia ya me kai na o kafra hallelujah na minim se mana bedru ha o ebusu aye twem atade pa o mre no enti mbacho madawruma na nanum so wen Amen. Acho, yadansi di ebenya free. 2 Timothy, verse 3. 2 Timothy, chapter 3, verse 1. Na huni ye se, na ayi di achiri mu. Emra a emu edin beba. Anokwa. Ebre mu edin na atu ye. Ye nhwere ena keke. Ya hwere adamfo. Ya hwere ofutufo. Ya hwere ya ho odin. Yahwere ya hoden no kwa me emfre ne ma me emfre ne kuya efri se ofa ye se enua wa amfa ye se ma ye ne di agro bia anka nwua ene onua bedie ye ne entena se maame wo kire wodo wo kire ye ayemye afutu anada otu ye ne se yenya abotre yenya akomapa yemu anipa se nipa ho kire na yemu ano yenhwe ya kwan yi entutu ya na monsi yi ebre bia ene na echebo mu bia no eye nkai dum so nkoma ye impo ni yale da mu mpo no ni ye so ni ye pene se ya ade sa se wontimi na ntimpo no ye pene se be kwa beto ne da bia akuya wahame edunsi ni abu osoafo ne hwan akuya ya na anwene da se edai ebeduru impo nyenim se onipa bia no ewu da ho ba ya na nsu da se ebre yi ni don yi mu ye begina edi ho adanse akuya yare afere emfie nsia
ana wahunu amane ɛwɔ yare kɛtɛ so yɛampa yɛnyaa w'akyi yɛankasa ho yɛyɛ time yɛdɔɔ sɛneɛ na wo ho ɔden no ne yɛdɔɔ wɔ no sɛneɛ wodɔɔ yɛ no saa ne yɛdɔɔ na deɛ a wɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsuro nipa yɛtutu yɛnam obi a yɛnhwɛ nipa yie fi sɛ wobua nipa a mɛnwene sɛ wobɛhia biribi afiri no hɔ ɛmfa w'ani nto nipa so fi sɛ wama ne hunu bere mu no nipa naa bɛyi wo ama enti yɛnhyɛ yɛn ho den na yɛnkentere yɛn ho aberɛ nyinaa mu akua ne yɛka nsɛ nyame mfa wakra nsie yie due yare afɛre amen. Hallelujah. Any of Madaruma. Amen. Yes, you better be big a craft, and another no yarding. Said the menu of a mannequin. Our friend is so other. Your friend another. Ye peer, I say, creature, no so what so. Yen another dear, ye stay a con in chain. Ye near enough of phone park corner. No, afraid and none was moody and moony. No, I see enough for 40 more. Was menana no money, Namusomo when you fit. The yen I say. Tiana dear, oh, I didn't know. Queer, the mechanism of crazy. And I know my shady. Why my ever panoma shady? Queer, the mechanism of crazy. On the Yamibua, ye be shame. Amen. Bonsema Yesu. Sorry. Oh, praise the Lord. Mijina Kofiase district. Asu AD mame ho adanse. Ebra etwa to a asole yekosra no na yeko no se sulu. Twen na menka asebe nkyiraw. Na quotation a okachirem nyina ne se osi okupa no makon Americano mewie dia kane gidie no so mekuremu ye mame akuabi ebedom Apostolic Church Ghana the year 2007 na sofo a obo na su eye Pastor DK Tete ene bo ye mame asu eno na chi no ni gidie mu beye den na ode ne ho bo afode ema asafo no and I'm said district, no yet district for fra ya tenanti na one ye nana Gyasi na na ekurem. Near obetumi ye bia wosika famo ahomfama famo bibia mo no ye ma me Beatrice Gyasi e de ne ho bo afode ma asafo no tintimun. Eno na chi no ye hwe ne mode mbo no ye ma ne be ye district treasurer. Afi local no so a ye central no so on e be hwe esikasem so. Ni nyina mo chi no okuso bo no homoden e ma ye no diagnosis ni nyina mo no okuso esomon na enni gina e na yete ne yale asafo no gumpai bo mo a na bosome a ye November bosome no ete se ye maame e ho dodo no na waka nchine agu di asafo ne district ne area nyina aka nyina se ye maame Beatrice mo ana adwuma pa wa ye ewo asafo no no onyame fa wonsie ewo abrankokum na ye gidi se ye besen hia biom eda edi echi no onyame nhire nyina o Yesu dem amen. Oh bonsama abrantie no bonsama no amen. Yesra wo a wusu no jai se wo doya maame no dia jasun no esan se de wo kɔ no okoda ja Abraham kukum Nana Kofiase hema nana mebom mu asema nana pemasem papa esan se nana ne ma bra me di me president ana me chairman cooperative na Kofiase ka se ye ma cooperative transport ma Kofiase
me ba na na ho apɛ na na se fa wo dom nyina bra na Kristo nhyira ɛno nto mi so metu chama na me ka kyerɛ na se da bia wo bɛkɔ Kumase wo kɔ na wo ba wamfa ne ka anko bia no wamfro priority ɛnkɔ Kumase nsa mmra etina na nyame nhyira wo pa da bra Yesu kɔ no ɔkan wɔsi Petro wo so na bednam de ma safo besi na asaman popo entumi ntwi ɛmfa so Aunty bi wode na Gyasi wo so na mede Kofiase asafo mesi na asaman pon entumi ntwi mfa so bra Kofiase asafo baayɛ sɛ wobɛhwɛ a abranti ana wɔka abakɔsɛm no ɛwɔ asɔre deɛ no wɔhwɛ krataa so na me deɛ ne deɛ meka no wɔ metirim deɛ menim bra yɛbɛbie Kofiase asɔre na yɛnhunu kotoku mfa kora nhyɛm no saa mmerɛ na nani fa hene na Gyasi na hwɛ Kofiase man so na nokwasɛm ni wagye asɔre no si ne na so eti na wo ne wo yire nyame nhyira mo deɛ meka ne sɛ deɛ Aunty bi ɔkɔ no Kristo mfa no nkɔ ɛnam Kofiase asɔre a abesi wo ne wo na so nti nyame wo nhyira mo amen. Hey, umoja. Hallelujah. Yadi osumna bawie ne mumu ya mafode a ne ya nwie adwuma no. Yadi ye hwe ebre no a yeguso simadunum ne de we awudin. Enti ye pacho to botom. Na misremo emma no mo bekenkan yi no obisika sidi aduonum afirato. Aha yo enti mimfa no ni kan ayo mo ahade ubokro no have unkobi o. Nti we de maji mpacho obi anyini de no mfemra ye nto dwum kra bere ne nti obi anyini de no mfemra you de ne fabra yi ne fabra obi anyini de mfemra mpacho yi ni tentem mahonye ha ewo Yesu dimu obi a o nananom abusuafo mamhonye ha obi a ma ne honye ha tentem yere kosoro akodide ye na Jesus mojaswa yedia yere kosoro akodide ye na Jesus mojaswa misi yere kosoro ye kodide na Jesus misi yadi yere kosoro yi akodide na Jesus misi yere kosoro yi akodide na Jesus mojaswa